wadum watso wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amaw Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonom a wonfichiko ensisi so yie sa wonom Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wonfichiko so aye kama ye wonfidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe ni padua ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadum watso wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amaw Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonom a wonfichiko ensisi so yie sa wonom Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wonfichiko so aye kama ye wonfidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe ni padua ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadum watso wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amaw Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonom a wonfichiko ensisi so yie sa wonom Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wonfichiko so aye kama ye wonfidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe ni padua ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadum watso wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amaw Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonom a wonfichiko ensisi so yie sa wonom Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wonfichiko so aye kama ye wonfidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe ni padua ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadum watso wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amaw Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonom a all right, yema yahwefo akwaba enanyumre emra Kumawood television so enen so adomna dom yen techrema eni moja eni dia fusane ye yen kram ye kase eni monyam enka twedi ampo nyankopon din sanse eyo no na dawroma ena wama ye tinkwam a yenya home ehome emframa ye home wode ache ye nkwa nti ye kase eni monyam nyina ayo no asafo awrade ne dia ye dia sedane nyina amano na ye fa asedane bi so e ma ye doctors yakukudam a se ekobo se nipadua no to chema omo kyerɛkyerɛ yɛn na omoma apomoden no awie pɛyɛ ede ma yɛn ene so adom na dom yɛn ene ɛyɛ da ya woda se ni wonim no ɛwɔ yɛn dwumadie so no ada ya woda bi anwumere no nson ekopem ne no wotwe so ye ne doctors yakukudam a wo mo aben na omo nimdie ɛwɔ nipa apomoden ho na omo abɛkyerɛkyerɛ yɛn kwanpa ye bɛfa so a
nipadua no betumi afa na ntoma pa e de afra doctors ne ka ye ka se apomuden de obiara pe se obenya apomuden na so kwan ben so ene ye fa ye boa ema nipa apomuden ewie peye e de ma no eno na ya to nsade afra kukudama wona wonim de se omemeboa ye na mo nkyerɛkyerɛ nkwanpa ye benante e wa apomuden mu a yapomuden ebe wie peye e de ama yen ne santi ene ya san de ani akyerɛ madam Catherine clinic obi be bisa se adenti e na abribia mo ne madam Catherine fuyi ye hwɛ wona waben na wonim de afa nipa apomuden ho na ya to nsa afra wo mu amoma be kyerɛkyerɛ yen ene me nsa ka opani no ankasa wa ha Dr. Anas woyɛ Dr. Pani ewo madam Catherine clinic aso ye ene adom no nti wasan be kan ho ha ye ba be di nkomo unim se ye wo enhyehyeye ene enyema bi a esese nipa ye hunu fa ya pomuden ho nti wo de babrofu kasa mu a ye se principles of health ene ye di nkomo ni ahwe kwampa ni padua no be fa ntoma pa e de afra wo dia no se wo be koso am ofidi no adaha se eba se wo pie abonten na wakwakoye bibia na ompese obahwiri dwumadie ya ye live e wo Facebook no so eye Kumawood TV sanso na YouTube enso so eye Kumawood TV ye damu live e wo ho a obetimi anya kwanya hye na unua bi a wono so e pap muden anya kwanya na ono so hwe dwumadie bi na brabo entumi ensesa na fe oni adanse sene ene afoforo edi adanse no pepepe ye kɔ na yakwakodi ye nkomo no a ene ye de ebremu no sane nso se eye madam Catherine tonic emojaduro papa no a Ghana ema ene memma nyina ajatum edi ho adanse se ampa enokore emojaduro ye papa eti kane no wo akurase ana wo krom ba bia madam Catherine eye madam Catherine eye ma obiara ebia watenwom no mesraw emojaduro papa no ewodwa so kopebi neto wo yo ba wo nsegbo mu haw ana se bema wo so wani so ta biribiru omoja so ate wo nsegbo mu haw bia eno ne adura ye kanfo ade ama wo kopebi na ye papa we mu ne dwumaku a omaso yasene ewo wonkwa hia dwumadi a ye de bre wo ma wonkwa ho nya wo enti ene ye ne doctor edi nkomo Dr. Anas Dr. Akwaba ya enia na empom te sen na mo so ye ho ye papa mo nkyerɛkyerɛ no eboa yin ye di so na ama yapomuden so ekoye man doc enne ye di nkomo na ye nkomo a ye di ni se principles of health ye kan sampo a ye nsan ko ye kyini ye nkyerɛkyerɛm kakra na ye mra na enne ne doctor wo mayen ene nkyerɛkyerɛ a wo de mayen no oma ye tiefo ene ye hwefo atumi ehunu yo medase na merenchia ask me to share so the ma etie for you I so to go yakopon say otaya ame de share ha o ma yesanka enipa o mo say o ma daje na o mu tie yi Kumawood TV ene nkyerɛkyerɛ ahodo a mo wode ma no yakopon o mo ye nyina amen onyi ehaw esan influence eniama ebema nipa wate akono ya na me twen ho a kyerɛ sɛ ɛsɛm bi ha me ka ho ebe o eso sa ba ne okay na de di kan a me kan le sɛ asase so no ayɛ kyerɛ no bibia ni ho a nipa timi yɛ wa bra yɛ mfa ni bibia enye enti ade bia ehia wa apɛsɛ wo yɛ biye no yɛsɛ kusua yɛ sɛ bisa oba obenyina kwa aware ama na ware no akoyi otimi ahwe ni kun ne mbaia sɛ kusua aduane no ifiade ye sɛ wansua ana de no bɛ basa sa driver or ka ɛhyɛ ɔno no sɛ wansua ne yie a ɔde ka no ba ko nya nkɔhyia obetimi ahwe ne nkwa nti mra enipa yakopon nipa osombo omosombo bebre na ode omakuka driver na so bi abeda so e wo se otimi ya ahwe yi na ode shine ko through asobi okay na enipa ho we na make na kire se emra ade a esombo kura na e wo se wo hwa ade ni yi na ansai
na ɔhaw bi a nto saa deɛ no okay enti nipa nkwa Nyankopɔn ɔde ma nipa no obi a ɔde wo deɛ ma no yeah me deɛ ɛwɔ me hɔ okay wo nso deɛ ɛwɔ hɔ ɛna wɔpɔm den no nkwa no ho ɛka sɛ wɔ nkwa ɛno nkyɛn sɛ wowɔ apɔmuden yɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo te nkwam ɔmo wui but ɔmo ni apɔmuden I see sɛ wo ni apɔmuden a biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ wowɔ nkwa deɛ basɛ na nkwa ne kwa asean bɛyɛ ɔhaw ne asodie asan ma wo akasa ɛne nipa a yɛtwa wo ho hyia okay na gye sɛ obi hyɛ da tena wo nkyɛn ogyae adwuma a ɔreyɛ na ɔte wo nkyɛn na nti no ɛwɔ sɛ nkwa no a Nyame de ama wo wosom yie okay ka ne dɛkyɛ na nkwa no ɛne wapɔmuden ɛne wapɔmuden enti ɛwɔ sɛ nipa wosɛe wadaagye na wapɔmuden no wosua ho adeɛ okay deɛ ɛkeka nyinaa ɛyɛ adesua no bia na nipa a mo nso matumi akɔ sukuu kakra a mo nso mɛkenkan no ɛnyɛ deɛ yɛkan nko a na ɛwɔ sɛ wotie o sɛdeɛ wotumi fa storybook bi koraa ne kɛseɛ sei na wokenkan wohwɛ nnɛ phone yɛ abɛyɛ a Facebook social media obi te so ani no omia na ensam a ɛkɔba nanso onya daagye ɛmma na pon woyɛ saa ɛbɛha dok ne wokan ɛnyɛ me wanwa saa sanse ɛnɛ obi wɔ bibi te sɛ car ɔsɔre anopa ɛkyɛke ne car no hu sɛ ensuo wɔ mu ɔyɛ no ɔsesa no kora nkyɛ otimi ɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa mpo ne car wɔtimi ehu sɛ ne car no kora tire na dwoa wankɔpɔmpe a obetumi de nya nkwanhyia wu sɛ ne wokan ɔwɔ time ɛde ma ne hyɛn ɛyɛ car no wɔ ekura no but ɔno ankasa nipadua no deɛ ɔnkyɛke nhunu sɛ me nipadua no nneɛma ɛkɔ yie ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ me nipadua mu ɔtena metumi ahwere me nkwa yɛnkyɛke saa nneɛma no ɛma no kora de ɛyi fashion kora no ɔno follow na yɛahyɛ na bibi ɛyi bi yɛhwɛ deɛ atade a aba so na ɔmo ne na me Instagram ɛne Facebook mu ne ade ne yɛhwɛ new styles enti de me di kan apakyerɛ pa sɛ saa principles of health na yɛka no ne fapem no so obenya nimdeɛ ɛde afa wapɔmuden ho enti yɛn ni nyinaa na ebetumi aka nsɛm no dɔɔso bebree efie kura aka sɛ yɛka yɛnka bi ɛna deɛ yɛka no nyinaa so akyi no onipa bi a wankasa wapɔmuden no nneɛma aborɔfo frɛ no peculiarities okay nneɛma bi a wo nko ara na wote saa nipa mmienu bɛɛ no hɔ a yɛyɛ pɛ okay nti deɛ ɛbɛka no nyinaa akyi na waa nso wohwɛ wo ho ɛwɔ sɛ ɔma w'ani kɔ wo ho adeɛ a wohu sɛ woyɛ a ɛha wo na wogyae obi wɔ hɔ a okɔdi aduane bi ɔsɛ aduane wɔ de bi a na mayɛ kyɛ ho ade nti na wonya bi ne dɛn waa wonim sɛ aduane a wodi no ɛbɛmo ayɛ kyɛ koo wayɛ mmerɛ wayɛ hodwoo but ɛnam ne dɛ no nti wobɛkɔ so adi na kyɛ sɛ wowo no ne dɛ no hia wo sɛ wabɔ mu ahye obitumi ka sɛ mede sɛ medidi anadwo a mekɔda a metumi nna anaasɛ medidi anadwo a na ɛgyinagyina me bo anaa na me ho yɛ basa body no nipadua no na ɛka kyerɛ wo sɛ saa anadwo didie no ɛnyɛ mma wo nipadua no ne nyinaa no ɛyɛ nimdua a ɛwɔ sɛ wonya no ebi no ahye sɛ woyɛ adwuma no sɛ adwuma no koraa ɛmmoa wo a obi adwuma a ɔyɛ no adeɛ bi ebi mfuturo ɛkɔ ne hwim a ɔbɛnuma no si saa na ama na nya tipaeɛ na nyame ammɔ wo sɛ kyenkyene akɔtena sɛ mfuturo ahye anaa kɔyɛ sawdust adwuma yɛ adeɛ a ɛbɛma wonya apɔmuden no wanyina kyɛ okay nyinaa kyerɛ sɛ ɛyɛ nimdeɛ a wɔ sɛ wonya ne ahwɛyie a woyɛ fa wankasa wo nipadua ɛno na mpɛ sɛ obi ate aseɛ sɛ wankasa wowɔ asodie wankasa nipa no wowɔ asodie ɛwɔ nipadua no ho nkwa na nyame de ama wo sɛ wohwɛ ne yie na yie ne hwɛ ɛne sɛ wo wobɛsua ɛwɔ Islam Muslimfoɔ nkyerɛkyerɛ ɛna ɛwɔ Kristo somsom nkyerɛkyerɛ sɛ wo a obi a ɔbɛsɛn ne kɔn ɔhyɛ akɔnfo ana obi a ɔno a ɛbɛfa kwan bi so atwe ɔno a ne nkwa Nyankopɔn ɔbɛtwe na so ahye ɛkyerɛ sɛ
and one I am the mount, not as I and some one mount. And I would pass up me quite. Said you me whom I said you won't come. I will soon knew whom I said me won't come. Sam Quano. And your conquer me, I made the end who be whom I said, be ye free home. I see. Time of them. There were quite a few people who are a fast one. Yeah, because I hear and fanatics. I see. There is slow suicide. That's a year poison the Pediano. Young for any crown who say a poison the Pediano. That is a wow. We had this house for me, and what I lay and say, on Saturday, I see. a day in a Saturday, somewhat friend of one. And one a day na Adaka, yet a chicheramo. I teach him the friend of Apomodin. As a woman, Adaka who pay, yeah. And one of you, Even and Yama, a big cool, your home. ayefo amohwe dwumadie wei eye wonkwa hia dwumadie na Kumawood television yakofa ede bro yaka kire se yebema wapomoden ho hia yen enti odadwene da yen so ene se yebeto nsa frɛ wona wonim de te se Dr. Anasa ene anwumre ye ne di nkomo ede afa yapomoden ho na Dr. kan sembi afei na watena television ho ana watuni na wo hwen ya ibatu ti asem ne yepa o se nipadua no betimi anya apomuden a ejina menu mienu so se nipadua no ntimi amma apomuden amma na ejina wo so adentira wa kire mu ame ehunu se sene etoda nipa yemma apomuden hu hia yen eno ene kofo hawo ede bre nipadua no empo to the point se onyankopon de won kwana mawde nanso se wanhwe enkwana onyankopon de ama no so ya daache bi obebisawo ne santi enyema emma nipa pomodin wie peye no na obe kire yen ade a be ma won kwana so atimi atwa short wankasa wonim se wa na wa kreti saade no ye di hu nkomo twembe o television ye ebe ye na volume no wo fom a biemu high na tie nsem a doctor eka ni ye se na be ya ebe wurawura wasom na umma apomodin entom parewo sanse ene yare wo ya papa obi ha wontumi nka na asem ade ba ko ya wa asase so pa ne se ehianwa na wonsan ni apomodin a ebusua no kura yesu sa wo sabi wadwene no enye adwuma papa mesrew mo apomodin hu hian eti te waso na tie nsempa no a doctor eba be kire ame ehunu se enema we ni ya ye di kum ni padua no abra ye nim se no na ye hayi doc enema ni bi ni sen Abi ono okay PhD. Okay. And it is our trial. Title God has not killed nyankopon onkum nipa human beings kill themselves. nemo nipa ene ku no And I say, for our backers or what? I say, you say, ta and the person you are proposing. ono na beje kra na ko And I mean, no brow. I see emra wo pese wu ene onyankopon beje ne kra na firi wo nchen but wonye wadwen so pese wu onyankopon beje kra no Enti say a me meti hoyi say abosan me ko gina ha na me ja me hwehwe foma I mean like I say me ja me hwehwe foma da bi eye me na me pese bi ena wagya wo hwehwe fom nti owia no no beje kra no ko hunam bia no gina bra bi ho a ekoma kra no ontu see enti when na somebody go ha me kan that's it bibi the shebre shebre no gracias say ba hyehyɛ ya de ebe to okay e de ama wo shebre no we no go friend no nkrabia enti o kra aba asase na kan enya no kra asase see if I'm a beer no kra na if I'm a enya no kra say de o mu kyeremu okay as I know and krabia ne shebre e wo ho kyeremu na e de ma no be man fatu hu bi obi a
nsani na ɔno mo nsana na brɛbɔ dɛ ɛsɛ ɔno mo nsana ɔno ara nim sɛ brɛbɔ ne ɛsɛ ogusu ɔno na wanom ana ne brɛbɔ na asɛ na friend alcoholic hepatitis okay brɛbɔ na at the age of 35 nyankopɔn na ɛyɛ saa hyɛbrɛ no ma nana da bi ɔno ana create ne hyɛbrɛ ɛna bɛ mo ate asɛm na nti wo a waanom nsa no ɛgya me pa saa alcoholic hepatitis ɛnya de awo ni nya bi ɛna obi a ɔnom jot no wokɔ te sɛ wokɔtɔ a ne atwerɛ gu ho sɛ secret also wo ya wo wonim ya twerɛ smokers die young or younger ya bo amane ta wo ko so ɛyɛ deɛ ɛma wo nipa di ana wobanom secret ne saa na wisie no ɛchɔko wo wahrawa mu bɛ kakra no na wahrawa nice enti no we no me ka ama me tie for na tia se sɛ ɛnsa ne cigarette na deɛ ɛyɛ fato ɛyɛ wɔn ma ahodoɔ bi wɔ hɔ nso a yɛn yɛ di a okay ɛne deɛ ɛwɔ sɛ yɛ di nso a yɛn ni ɛno nso ne ɛsɛ sɛ yɛ di ɛma nipadua no ɛfa ne ntoma pafira na yareɛ ntumi mmɔw yɛni ɛna ne yɛ di kɔ nipadua no mu nso so a dɔk ɛkɔfɔ ɔhaw ɛbrɛ nipadua no ɛno ɛna yɛ di kɔ nipadua no mu ɛna yareɛ egu so ɛha yɛn sɛ afei na wɔde wafidi na to Kumawood TV a yɛdi nkɔmɔ na nkɔmɔ no ɛde yie paa enti afei na doctor bebiebie nneɛma ani so akyerɛ yɛn ɛmi yɛn hunu nneɛma a yɛdi kɔ nipadua no mu a ɛkɔfɔ haw ɛde abrɛ yɛn maame fast da no bi ɛma madam Catherine clinic foɔ ɔmo ana aso yasene ɛwɔ dwumadie mu na ɔmo products ronko a ɔmo de abadwa so no ebi ne madam Catherine tonic in fact ɛduro no yɛ papa na maame ntwa me ho na me nkɔnkɔ di wɔn ho dwa kakra na me mo hu aduro na yɛ ka ho asɛm no na wakɔpɛ bi anom ɛkɔba sɛ mogya so ate woyɛ ɔba wo nsabuo mu haw emogya so fi no a ɛma yie wo de no etumi baboro so a ɔba sɛnka bɔsome so ma wo bu nsa wie a emogya na afi ni padua no mu ɛsɛ sɛ wo place ɛyɛ emogya na afi ni padua no mu enti aduro bɛ na yɛ ahonom natural one papa no a ɔman Ghana Food and Drugs Authority for agya tum kase ɛyɛ papa ɛyɛ ɔman Ghana yɛn kasa yɛ die mu a ɛnyɛ broni aduro ɛno ne madam Catherine tonic no mami ntwa me ho na menje nkrato yi na memra me ba enkomo na fei ene ya hyase ye ba sisia ɛnyɛro ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so yɛawerɛ bi te sɛ ɛniyareɛ akomayareɛ wadumu ato wontimi ndidi ɔbaa ne barima a wontimi nwo mekamfo tahwid naturopathic clinic adodoɔ na ɛfrɛ yɛn madam Catherine clinic de amawo madam Catherine clinic ɛnam homeopathy naturopathy so betu yareɛ nyinaa afiri hɔ yɛne kɔfa baeɛ de madam Catherine tonic aba adwaman so ɛboa siesie nipadua no ne titiw ɛde ma ɛmmaa wɔnom a wɔn fikyikɔ ensisi so yie sa wɔnom madam Catherine tonic a ɛboa ɛma wɔn nipadua no enyini yie na aboa ma wɔn fikyikɔ nso ayɛ kama yɛ wɔn fidie wa waso a yɛde aba adwaman so a yɛde hwehwɛ nipadua ne mu ɛyi yɛro ahodoɔ ahintani nyinaa adi Catherine clinic ɛwɔ Kumase Asante Mantambuadi ne yɛwɔ madam Catherine clinic yɛareɛ nyinaa last stop FD ahwehwɛ sɛ dwadi ka to yi mu agye atum sɛ ɛyɛ ɛnyɛro ahodoɔ bɛn ɛna agye nipadua no abɔ so yɛawerɛ bi te sɛ ɛniyareɛ akomayareɛ wadumu ato wontimi ndidi ɔbaa ne barima a wontimi nwo mekamfo tahwid naturopathic clinic adodoɔ na ɛfrɛ yɛn madam Catherine clinic de amawo madam Catherine clinic ɛnam homeopathy naturopathy so betu yareɛ nyinaa afiri hɔ yɛne kɔfa baeɛ de madam Catherine tonic aba adwaman so ɛboa siesie nipadua no ne titiw ɛde ma ɛmmaa wɔnom a wɔn fikyikɔ ensisi so yie sa wɔnom madam Catherine tonic a ɛboa ɛma wɔn nipadua no enyini yie na
ɛboa ma wofichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de ba adwaman so a ye de hwehwe di padwie ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padwa no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akomayarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na ma wofichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de ba adwaman so a ye de hwehwe di padwie ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akomayarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na ma wofichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de ba adwaman so a ye de hwehwe di padwie ni mu eyi yarwa hodo ahintanyi nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akomayarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo right yensan ema yahwefo akwaba biem Madam Catherine na so ene yekoye no se wo hwe TV ne so a nhunu enura Madam Catherine fo eye ho adwuma enya asem ketwa na eye dura wonya bi na wono mo a wa wotimu se yes one mojaduro na wankasa obehu se yes ye wo mojaduro ene ye wo mojaduro eno na wadwa so se se eno ana oba bia enom ene obehu na oba bi no na odi ho adanse e de a kye ne yonko ba se ene se ope mojaduro papa eno na Madam Catherine tonic eno ne papa no enti kopebi na emo papa omo anwum mienu bi ana me de pa Madam Catherine dende Madam Catherine dende me pa to sa freni awo na wa meto a eya sa kane no so obeka ya na cars no enam na hon esisi so na ye bu aduro no ho dawuro bo se nkrofo asalai na ye koto Madam Catherine na eba no mesraw tutuminika wonso kopa de neto animu ya me pa to ba na wo ko school no secondary school ho no eho e no bekwa ko bu ne nsa enti mesraw to bi na fo se ne bag ni ma no na onfa nko na ye be kire no kwa be fa so obe no mu a e be boa no kama doctor egusu a wo kire yen eniema ye de ko ni padua no mu a yankasa ne ye ko frefre yare e ma ye ho eniema ni bi na doctor na no gusu a wo kire doc ma ye hu niema ni na ene emfa bibia nsie yen mo na mote ho ena mo nim ye koso e wa yare sabia ho enkofo the cases no eba bebree doc ene memfa bibia nsie doctors na mo ta de niema tetete kakrakra eniema ekɔ nipadua no mu a ene ama yare adɔso a enkofo ahyase tonton mo japade e de som ho yare ye enkofo bukata ye twa enkofo obi wo ha so waduro enkofo no mo so das na gu nipadua eno so de ohaw ebre yen so das eno na enkofo bi ayese ye duro ena enkofo bi so totonom ene bema bi a waye mre bia fi se eduro bi a yese ye mema eduro bi onum bi a ebeboa no enura hodo ne yenom bi gu nipadua enuane bone a ekɔ nipadua doso dot memfa bibia nsie ensa hodo a yenom a yewe nam ka ho a emmo nipadua ni nyano ma yetiefo no hunu na yentwe ho free sa ndema no ho na yapom nwe peye man yo we da se sa se mo no yentimi nwe nne no kwasem ya beka bi ya beto aso na de me pese me e show bi atrim ne se apomden yemfa no hospital
hospital no in si ho say e ho na e ni pa apomden I see e si ho say obi yare an esa na yare okay na sa o yare na esa o yare na o kofia samre na ba hospital no so obetena asasi obi betumi atena asasi so 5 years okay na wakɔ hospital bi 2 times sa be na wɔtwe ana na wɔtwe mienu na ye ma wadro nom ye no ɛno yare kakra na o yare no ɛno na ye sefri ho okay na mum sɛ saa 5 years na wotena nkwam no ubenya apomden ne de ɛyɛ wow lifestyle one kasa lifestyle yes sɛ ebia malaria nchew ɛme ɛfa wo ma hospital a ɛno nkyerɛ sɛ de wo ye no ɛbɛmo atiapɔ okay obohu sɛ saa 5 years no obɛyɛ adidi nnuane bi na wɔyɛ yɛ nneɛma bi saa ebeduru 6 years no na ade bi ayɛ wo ɛno no ɛnyɛ hospital na ama wadro ntie o ɛyɛ wo lifestyle no na kɔfa yare no ɛbae enti de me pɛsɛ me kan ka ho asɛm ne nipa waduane a obedi aduane a odi kɔ nipa aduane mu no ebinom planety I say you are what you eat. You are what you eat. Oh yeah, ne udi. Yes. Say nipa na ojina ho no. Enema nema bi na keka bom. Okay. Ema wo ye nipa. Enema nema bi na keka bom ema wo nyini. Okay. Ohunwi efu no wayi agu na fofo ase aba. Enema nema bi na keka bom ma ni nyina ye adwumo. Potenti a wo ye saa nema sɛ de wadwene dwene ye ni nyina no ɛyɛ aduane a wodi ye from Holabri aduane a wodi free mo frabri mu no ai adenti na ho sɛ wokɔ man bi so a wobon sɛ nipa ti ho nyina no mai kama adenti a ɛyɛ aduane na ha ɛna wokɔ akurase a sɛ bi ɔmo a baabi a ohia wo no ɛnyɛ akurase per se okay baabi a ahokyere ohia wo no wobon sɛ na enkola no ɔma yɛ basa ɛkyɛ sɛ ɔmo nya asetna pa titru aduane a obedi etimi ya afa okosu kura na onhunu ade na ɛkyerɛ sɛ adwene ne nso hia anuane bi a ɛma no etimi function yie ɛyɛ n'adwuma yie enti waduane a obedi no ɛno ne ade a ehia pa sen ɛnema no nyinaa ti sɛ kyerɛkyerɛ no na sɛ wote ase a apomde no ne kwan no ɛna wasi so no apomden kwan ɛna wasi so no sɛ yɛ kyerɛkyerɛ wo nneɛma wɔ nyinaa na sɛ wobɛdi nkyerɛkyerɛ no so a wasi apomden kwan so saa but sɛ woanni so a na nso so wokɔfa yareɛ ne ɔhaw ɛde ama nipa bia saa dedi kan ne sɛ wɔn sɛ wokɔ sukuu a yɛkyerɛkyerɛ the 6 food nutrients and the AGHS for cry yɛakyerɛ wɔn mo sɛ aduane bi wɔ hɔ a wodi a wobɛnya protein kakra the first one I can carbohydrate. Carbohydrate no. Ye free. I'm say we know the etiefo ni that. Yeah, ebi nim but ebi nso nim doc. Aduane bi te say emo bayre bode banche potatoes aburo. Okay. Ta nema no. Ni nyina eye carbohydrates nko a. The autosomy carbohydrates na dwuma a ɛyɛ ma nipa ne sɛ ɛma nipa enya ahoɔden enti saa carbohydrates no nkrɔfo a ɛwɔ sɛ ɔmo di ne bebree ɛne nkrɔfo a ɔmo yɛ adwuma a ɔmo hia ahoɔden ɔmo na ɛwɔ sɛ ɔmo di carbohydrates no dodo dog sɛ metinya wo kan ase yie paa na sɛ obi yɛ adwumaden nkɛsɛ sɛ onya carbohydrate no na wodi but onya ni nti na dwumaden no a wɔyɛ no na anuane a sɛ nka odi ma no bɔ nipa bia no sɛ wɔanya ɛno nso de nsunsuansoɔ foforɔ bɛ nipa bia ai ɛna wo nso a nhia carbohydrates no bebree obi ahia bi sɛ wobɛnante nante ne nyinaa carbohydrates no abayi so na mmom sɛ wo DJ sɛ adwuma a woyɛ wobaeɛ na wobɛtena ha ɛna bi a wokɔtena akyire ɔtwerɛtwerɛ nneɛma bi ɛna wobɛtena ha ɛno nte sɛ obi a ɔɔdɔ ɛna nte sɛ obi a ɔde pickaxe ɛtu fam ɛna obi a wopagya nneɛma saa nti wo carbohydrates a wohia no ɛnyɛ pii sɛ nipa no a ɔyɛ adwumaden paa no na mmom bia ni ama obi a ate aseɛ sɛ
make a can we have a woman who's a war show one. And then also didn't be brave. Anti carbohydrates. No, what's your office? Be our more bank. And what is supermarket? Store. What is store? I know. Oh, sorry, free. I know I got in a store now. Obi better there. I know Yaman say. Oh, no, my friend. Oh, more pickaxe. Tumre cats, a footballer. Let's say, who could do for four. Be brave, show for. The Eban say. Hunambiano. Ye Umihiano. If you have obey ye. Adebia Umi here, ever called the Pedrium. A fee, ha, we here, and now they are calling Pedrium. And Jabay waste, yes, fee, a fee. Say, I say, say, bast you have. That will be the boutique and Tadia F about the vessels and have a breed. That boutique in Tadiano, F, but ye hear the damn ha. There be. We don't have purpose in here is studio. It's not to display beautiful clothing. Okay. And to just ye yin free ha. Say ye yin free ha. I will say Nipan or the best. What my juma? A juma. Sana unambiarete. At the end I would no, and yes say a fee. There's what you know on here over ye pee. Sa a juma na what you know what they are man on now oh ye are any pee. Now I decide you man on Mount Nipediana and Chena Nipediana. I am right. Edi de muro so no the who is so no edi de muro so no kire say anytime bia obedi de aburo so ama body no aduane akom wa bra nhia sa do ama body na adwuma no obi timi didia na wa me aburo so a na nani ha na what was as a video timi ka say me home kura yin so as me ntumi nhome me home aye bibi odi dia me ama na aburo so obi kura timi ka say me ntumi nante. That is a walk of how and your money per and a brainy per yes. Now, ye move to night every day. And so, and yet, there were me now and a home and quantity. I see. Until a masha says, carbohydrates. Say, when you do my day, who are no country. That walk an army. At your near, a bit and a bamboo. Bibria, a show of war. And on the done end product of carbohydrates, glucose. Body no, converted, what done in Osade. That was a show her. And then I do obesity. I see. Or body me here. And I would go. As our process now, body no all done, obey BP was told. Okay. How now, damn my body. See, we hear the sabrina. Carbohydrates never. A bit fat and oil. Okay. And once to say no, and also many banana bodies. And also no why I was saying chin for much I say spoony a tria a day and my drink. Teaspoon get where I just sugar get away. And my bag. That is how much oil you need in the system. Yeah, about Prosebia. Look, now, you got to body and Pesavia still be a dear one cheer. A big cry, control rest to be near. You can control Renoso and what near the baby Pebiano. But I want to do one, I won't control Rebo Muno. And also, so one name money Pebiano. Abroso, the Pebiani here. Now, ya can use. Don't say, oh, a journey, I'll say, we crack or sham finding that Sardinia, 1 year near. I see. Or talk a year, and pass it. Or come my uncle, Brian Nama. Maybe I want Dory. So maybe a idea. What I say? I can't carbohydrate. Yeah. I'm one in myself. Carbohydrate. All the time you demand of us. You can't know, but the panel. Piano, I wanna for the chair.
kai na ewia no wakoto yare na ebia aka kire ta enwo so ya mane no you try as such fish aka no so wan wo amwana akọ uni bia to so si enwumre kana ha was sent final nam ne de aponchin so de wo na aponchin na o ka se o pe ba bi asrade wo aponchin wa nyine no mo se sade bi da enwuma no emu ho wa hwe bayare ye baye we nya konchire we hia mpai bo enya no te oil but one wa kreti aduane a wo de akọ ni padua ma akọfo ha wa brewu ana ya to so miensa ene hotel no nipa bi ehia okay na enkola pa ne hia enkola ne hia protein no mo the protein na dwuma ye ne say for body building okay enyuma no de eye titru the main sa nutrient okay protein the main for body building so when you need via yeah feel our body no ever building and kola just say okay just say you nyini doc memo aba enyi ne so ma yentwa enwo kakra bi na yemra ye bedupe ye toaso Enyaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye madam Katri clinic di amawo madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko nso aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi yaro ahodo ahintanyi nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ewo madam Katri clinic yare nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Enyaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye madam Katri clinic di amawo madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko nso aye kama ye won fidie wa waso ye de aba right yensama yahwefo no akwaba biem emra Kumawood television so na Dr. Anugusua na okasa enia ye de etwa ye ho ebae na mepese me che matiefo ade bi me che atiefo na de enanwumre hwe telephone number we ya me de ma we se ekoba se ni padua no kwa no baabi hunu ne maso ye mpese one doctor din komo enya se doctor tia ena meka unim se ya yen century adwuma no ache radio so abepem television so yenim doctors a omwa ben na omunim de na omwo nipa ho wotre eba apomuden mu a eno ntini yato nsa afra wo mu a yanto nsa afra obi akeke but yato nsa afra won a wa ben na owonim de woni papomuden ho mame papa abrante ne ababa wa bia wo hwe na nyumre me pese wa pomuden ho hia wo na esipicita na nso wadanse a enkofo di fa apomuden ho onsa ka wo de fa telephone number me de beto screen so yi ana yemi buba ma we fa na ohaw bia wo namu no woni doctor timi adi ho komo wo screen so a number no eda so eye doctor telephone number fa no abiri bia wo pese wo ne di nkomo ede fo apomuden ho se ohaw bi wo ho na pese obi sa doctor wo ba no enyo no nko na bae woni doctors ni bia kuku dam ne bae enti wo frɛ na wo anya ne sisi a doctors a wo ben no wo nim de te se wo ano ebi wo ho a o mefa call no ka wo hawo na kire no enkodi enkomo nkyɛ wo yonko nka se me hawo ni no nkoton yare no wa wontin mesrew ene doctor eni hu komo na wo wa enti fa number no da screen so no na frɛ doctor na ene ni hu komo
wo yare no o hawo no a wonam no wona wonim miminim enti ka kire doctor se doctor me ha woni ede na obetumi aya aboa me ehefo na me mfa wani nkire ehe na wo memra wo nkyɛn da bɛn na memra magima pomuden na doctor enwa wo sa kwan no so doc fa ya to aso ya bra ne ko na fe Ghana for yare nam dodo yare nam aha enam na ma kyerem se nkola na wo se yare nam pa mo so ko fie bia ma ye aduane na egu so a na yi nam na ma papa no na de instinctive be twetwa nkola na pampem should be the other way around yeah nipa no nhia nam no nhia wo pani no aha na nam no ade secret ba ko wo ne say sa wo nam bebre a enche na wo brebo enya wo ha kakra doc so wo nam bebre a na brebo ni nya ha ai doc ni nam ani pa wi agu ye man nani na nyina okoje nipa na adwen ya o mo say sa wo nam a na che say wo di aduan wo didi ye sabi bibia by moderation okay say ade bia wo de wo di ma ne boro so a o how aha nya sa ade no na enye ya boro so no o de nti am say be how brabo no say protein no say ko ni padua ma body no dodo a ohia no no ayi okay o yi wi ade aboro so no brabo no be dane no Johnson okay no a Johnson agu what you say enti sa o dem fa ne say obi a wadi mfia aduasa odi 20 years no mfia adu no e na o sha say o renam e ma na aboro so da bia akokọ sre ba ko ne kakra da bia owe nutrition for the obeka sha say enam no da bia dodo ani pa hia no ne kese te say matches adaka enam dodo ani pa hia a day ne kese ati say matches adaka enti wa asese obohu obi asese obohu nam no de wa wiam na bro a day wa we kura ya ponche 5 series an boarding aponche 5 series bi wo ha efo pa eso enti ne ne boarding aponche 5 series na wo hia mani padua no enti unya wi ma na bro so pa 5 series eso na me kan yeso pa enti ne boarding ne de enso sa ayeso wa goto ye mo ade 1 series me to me to aponche na munti minim said okay ahonti no enam no the misconception ankofo wo say wo pese wo didi ya na o manam na do so no eno so na ekofo ha wa bre ni padua no especially o ye panyina ahanti eno hia me pa okay enam no so kra ya na sade san wo nti na ama oil no so asan aboso okay anti Ghana for hwe sade ni on ofada kodwom ha na nkrofo gina prako nam ho bakoma ya ka na just enam no e wo sa wo ribi na e wo sa wo kakra bi awo se wo wi nam no bi ne mu e wo so wo kakra bi doctor anasa we doctor pani e wo eye madam Katun clinic e wo kuma sibuedi e na ye ne no edi enkomo e na nwumre e di afa ye pomuden ho wa ma kan sa se be rebefi okay enti me say metena se na me hwe ni ba me wo enra de hwebre wo pa bibre I see if say any Ghana for there is a mother say ubetena hodako wo hwe yare na obi a ne brebo what to mama enu o mama ubenya bi I see so wo hwe nipa be 30 a emu be 5 wo say omo brebo mu hawo how kakra bi ebi no so de economy ebi no so de no e fe na asase a common condition okay me nyina free aduane ayedi enam ne dɔɔso dodo ene nuru aye no nom adura doctor bi anfa ma ho na wa kono obi o ha da bi o kɔ adwuma ofiri adwuma e be fi ɔnom paracetamol na den na when I catch you say na akokɔ bibi hawa te ɛho akwankyere sɛ adwuma na wo ye no na boro so a also utwa so na wo da okay na sɛ da bia wo honam ya wo ya no ɛkyɛ sɛ bibi nkoye wo ni padua no na wo de oba no para no da doctor bia so mfa para no emma wo ɛna sɛ hwehwɛmu akyerɛ sɛ aduro a Ghana fo ya abuse ne kɛse pa kyɛ aduro bia ɛne malaria aduro I see every sɛ nipa no ne ho dodo o sɛ malaria no akoto no abano ne ho malaria no akoto
e bi nso na nya malaria no kora ene ne bo abura on come doctor bi ahwe ti me de ana metai sre obi a obetie me say principles of health ne emu ba kon so ne say bia ya hye da yesi ho say ya hwe nipa apom de ya ma ona yin tinti a ho aya sabia nya okra na say me ho na me ko say a doctor for me hwe ani no omo hwe me ma okay omo hwe mani na no ka kire me say ade bi a hyase e wo wani ne so je say so a oh me so na mani na enye hwe na eba mitrim e wo ha o so ko check woni ma no ipadua no na wo se bibia you right enti ese ma sha ase a me ya ho enema okay enti ade ba akọ be ma wa chi akọ ene se wo be fa ayare sabia adamfo badiki a kire se wo lifestyle no ne hia se aduane a obi se de chechire se wo ti asem no kwa chiri na wa so kenkan bi ka ho eno pa na be mo ate akọ okay leso e wo ha nipa no ye yam fom so ahodo bebre me ke ka kosi a wo se fom so ne bi o ha wo ye na akatro okay sa enema ahodo no ti no e wo se o ma na ye ntinti a sa ya se bi o ho na e pese hawa na ya so anu tentem ya kiro ho akwan okay sa no ni nyina so a ya de ye adwuma no nyina so e kan hihye ya Nyankopon ye se bi pa enti akọ okay ti wudi no na ene ebi ti sa ho ena sei sei Ghana enye Ghana biase ayo emi pa ne so ena ye da no ai esua se du sa topic ne so ba busa me ho nsem bebre a me hwehwe ehwanu yi na ne ma ni bi o ha e di nti na tete no na eni pa ni chese ne e chenne aduane ka ho bi aduane ya ye di a e ha ni padua ka ho ni aduane pa okay ena emra e di no enso nye ena ye na ye da esua enna no a ni padua ni hia sanka be boa ma apomodi na wie pɛ no esua esakra o Nyankopon wo hwɛ Nyankopon scheme sɛ de ono ne hyehyɛ no pa de a enka ewie pia sambre ne ye adwuma okay o ye adwuma na ewie ane kofa na nyame o de suma ba waka che wo se koda ma ni padua no nkɔ home ofie na one obusia fo di nkomo na wate wa home okay yes so de yen tiase entiase eche ebi me say me no mi no aso kan a isi skido he sa aha enti la be ka se fun so ni bi o ha enti mi ka se yemba na so no me say me kwa me dashi enti me ki kan e ma na ene de aduane ni titru na me kan yeah na me kire se enema ahodo bi o ha na matete fo no o mu ni che me kan ni say no ntie ni na enye agudie se me kan keke okay we no na Jesus Christ na se bia ya me tai kan o se nim bia me man emi ti no o me dey they perish o mo bread and also o mo mu ha enti brebo no e ho asem enam ene nsa se a o de ye free ha na e kwa pa krofo pa safo pa bantu ahojo pa ashtan ahojo ko tu se ma se fo ya pon adwuma ne ye nkofie o baby ye ko pen nam ne ensa bia wi ansa ne ye du fie adai ade na mani pa na adwene kire no se ti sa opon adwuma o ko we nam ne sa o tena no yare no hwe doctor chi akwan no da o da akose beifo me no kwa na ha me da bia me ka se yare ahodo a obi ya se bayi na dia bro me sra fa bra na me de ma yare a officer ye bayi no eno na wo pe good sa yare etesa se utimi hweba ni pa le koto na ya opompa e pama ya bre aha na me so me nyi ne se yare bi wa asase so a eni ana se hunhum bi na dia ba bebre ba ye ma na dura na le ho ato ese hunhum a e de na ka no to donc na obi afutumi doa yare no na aba peduanum na ama na fu ahono anso yesi yabo ne dua se ni pa na dwene
biabɔ no ankasa no ɛyɛ de adeɛ sɛ ɔho saa biabɔ no a yɛka no ɛyɛ abosomsom saa ɛfo gyidie ɛna yɛn kristofoɔ ne muslimfoɔ a yɛwɔ no yɛ akɔfa ti sɛ antoa nyama nsuo bi ɛna ɛda kuro bi yɛfrɛ hɔ antoa ɛna obi te santaase ɔde nsuo bɔɔ fam na ɔbɔ antoa nyama bi sɛ ɔnkuru ɛsɛ ampa sɛ antoa nyama no ɔte deɛ obi ka no santaase ne deɛ a na ɔde n'abɛgyina nyankopɔn gyina bɛ nyankopɔn nko a na ɔtumi te asɛm wabra a woni hɔ na right from the start asɛm na ɔgyina santaase kaeɛ no waka gu mframa mu na antoa nyama no wante mpo na sɛ nka wɔ tumi bi a ɔde abɛyɛ adwuma ɛna ɔne tumi bi a nso ɛyɛ nsuo na nsuo no bible hemfa ɛna ɛwɔ sɛ nsuo wɔ tumi koran hemfa na ɛwɔ sɛ nsuo wɔ tumi abosomsomfoɔ yi na ɛka saa asɛm yi ɛde akyerɛ yɛn ɛna yareɛ ha wo ɛna kɔnfoɔ na ɔte hɔ no ɔno abosomsom ni ɔpɛ sika agye di ɛna ɔkeka saa asɛm na wo muslim ni anaa kristo ni wagye di agya wo nyame a ɔbɔ soro asase no hɔ a ɔde aduro ama nipa no hɔ akɔdi bosom n'akyi wankasa nso wonim sɛ nnuane a wodi akɔ nipadua no mu no ɛne na akɔ akɔfa saa yareɛ no abrɛ wo ɛna wode di abosomsom akyi ɛyɛ obi wɔ hɔ a yare no bi wɔ hɔ a memfa ɛho sɔboɔ no mmɔ nipa yare no pii no so tumi yɛ nipa wobɛdwene ho a wonhunu deɛ yɛyɛ ayɛ bae ɛnyɛ den a ɛwɔ ne fare baade nanso wotumi nya akɔlaa ɔde bɛyɛ 8 years na wɔnya cancer akɔlaa yi ɔno nam sɛn koraa no awe how sɛ lifestyle misbehavior sɛn paa na wakɔ mu a nti wɔnya saa yare obi adi 15 18 wɔnya asikyire yare obi nso adi 60 wɔanya bi nti yɛwɔ congenital diseases sɛ ɛno wɔ hɔ nti saa yare no nyinaa nye ne nyinaa na blame nipa so much but dodoɔ naa no sɛ woyɛ ahwɛ yie a yare ahodoɔ bi a ɛte saa no ɛmma ɛbɛba koraa a ɛnyɛ bebree saa yare no koraa ɛba a na woyɛ ahwɛ yie a wobɛhu sɛ ɛntumi nyini na wode ne wɔ hɔ na ɔno nso ɔte ne baabi na ɔso ɔte baabi na mu wo ne ne kɔ na ɛbra se nkakra ɛntumi mu mfa wo so mɛbi te hɔ me yare na yare no ho mɛmɛ yare no sɛ no ɛdeɛ kɔba yɛ ne sɛ metena faako no hɔ ayare hwɛ no matena se ahwɛ nkɔfoɔ saa ɛno de yare abrɛ wo nti mehu ne saa no na ɔkwan a mene no de yɛfa so fa ha no mafa ha na sɛ woammo w'ani ankɔ yare ho na wotenatena hɔ sɛ mede kɔma bosom bi mekɔpɛ akyira kwan na ɛkwan paa a wɔsɛ ɔfa so ba meɛhwɛ wo ma wɔduro no woamfa so na woansesa wo suban no a ɛkɔfa yare brɛ wɔ no ɛneɛ na ɛnyɛ obi ne kuma twi bɔsi ako na de ne ti kɔgye akyerɛ no deɛ ɛka kɔsi ne sɛ metae ka kyerɛ obiara sɛ ma wo nan nye ntiantia wɔ ayaresabea ma wo nan nye ntiantia ɛwɔ ayaresabea papa no nso so ɛnyɛ baabi akeke sɛ bi a yɛne wɔ ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔba yɛhɔ ne yɛhwɛ wo wode ɛnyɛ sɛ woyare o ebi wɔ so a na woyare yare ne bi ɔkora ɛyɛ asymptomatic ebi ne ɛyi mogya bosɔ ɛba wo ho foforɔ a wonte hwee na wasɛ wo ne nam hɔ ebi nso frɛ no silent killer ɛhyɛ wo na wokɔ one day team ɛno aso na de stroke ɛba no ɛna yare bi sɛ hepatitis koraa no ɛduru gyina berɛ bi a no symptom na wode nenam hɔ ɔhone nso wobɛnenam hɔ saa one day na afei agye sɛ deɛ bɛma wate akɔ baako no sɛ woyare a ma wo nan nye ntiatia wɔ asare da sɛ woyare nso a ma wo nan nye ntiatia na yare no ɛyɛ sɛ sɔre a yɛabrɛ no ase sɛ wowɔ baabi a wobɛn taabi na wopɛ sɛ wobaeɛ hɔ a yɛbɛka wo na sɛ obi te sɛ hwi na sɛ ɔhwɛ yɛ na sɛ ɔntumi mfiri hɔ mmaeɛ hɔ a ɛntena hɔ nka sɛ wɔntumi ankɔ taabi firi a ɛneɛ wote hɔ daabi mesrɛ pɛ ayaresɛ baabi a ɛbɛn wo ayaresɛ baabi a ɛbɛn wo obiara sɛ wote nkran takora na yɛa na wokɔ hɔ ɔyɛ mɛwɔ patient bi hɔ a wofiri nkran ɛba me hɔ sɛ saa na ɔpɛ na ɛno deɛ mu ka sɛ sɛ ɛso nso no ɛnyɛ kyenkyena a sɛ gye sɛ wofiri nkran ba ha
But I didn't think I was happy at Ben. Okay. Let's check what problem was it. But then we teach me. Sheniye na ebebwa ahwefo amohwe ya brene ko na ya brene nso aso a esese yede nkomotwetwe we ebawie na nkomo doctor kan very broad ewa tintintin ye ni hu nkomo endu bebia ye bekoso ani atonsa afa doctor na wagoso eni ya bedi nkomo akyerɛkyerɛ ni ebeya ebebwa mani pedua na fa na ntima pa afra na yare emetna eso emfi bebre ene mpempi na yama yenkwa tumi ehia yen mesro me mu akwanya no ene ye bene ko yentimi amfa frɛ no ma de srede ne sɛ number no da screen so no doctor telephone number fa na frɛ no ene doctor nim komo emfa yare bia ɛha wo na nipadua no ntimi fa na ntoma pa emfa fra sɛ wo phone number na wo fra kyerɛkyerɛ wo ha no kyerɛ doctor o ha we na menamu na asɛm bia doctor kan ya me de na yedi twa yenkomo yi ene sɛ wo yare a ma wonan nye ntientia e wa yare sabia sɛ wo nyare nso so a san ma wonan nye ntientia se ne beya a sɛ ohaw bi ahyase e ma ne homene so a yetimi ahunu ntantam ni aso ano ntam ama wo yare na batena wo nipadua no so awie a ye behwɛ ne etu ase mi wo gidie ye pa sɛ wo pɛ ayare sabia papa oman sɛ ba ani te sɛ efiri otin so bepem wona ase yanhwe nipadua no fa na ntuma pa mfiri a onwa ben me yansa ntwoni na medi won ho danse a kyerɛ no tu ho na ho na ɛmoa wo na hwɛ duro yi ɛyɛ madam cartoon tonic kope bi de to na ɛyɛ dupa a unya bi a ɛbɛboa ama nipadua no afa na ntuma pa ɛde afira yɛmfa aseda no ɛma doctor pani a wo baaye Dr. Anas sɛ yɛto nsa frɛ no na wanpopo ne ti na ɔne ababedi nkomo midin ene Francis Adey ubetimi afra mi DJ Lofty otumfo nyankopon tena ne mu kyerɛw sɛ wama watie nkomo a ɛyɛ pomode nkomo yi bi na wafa na wode bɛbɔ wo ho bra na atumi aboa wo yare bi ha wo no ɛyɛ Madam Catherine Clinic ɛna yɛ kanfo di ama wo ɛne ɔmo ni nkita ho na ɔmo mo pomode enwie pɛyɛ ɛmfama wo yɛmfa aseda bi ɛma Loretta Augustina yɛnua Frank ɛyɛ Kobe Kawachi papa bi director Original Samdakus ena afei otwi nozo Queen AJ ene abusuafo ni na eboai eso yasene me ade dwumadi etumi de bremu adumdum ya next week ya be habiem yakram Enyaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw ede ma emma wonoma wo fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya ro hodo ahinte